dona na say ababa be ne nam eya bobrohia no say ya enti so to a eba sensu hiri a aha no say de aya na enyom new kura isan say so no etobo kiti baako a ebe hiri afa amanfo eniama baako so mo di to dan etesem enam say aha no say eye busy market ntino anka wo besusu say eye abambofo de titru aposifo etimi eba na eba begina mantua ene mantua eyade ebetima boa wo mo na amomudwa bia omudie ni so no etimi apo nanim ni titru eba se bia traffica ekwan no ma me akotia ekwan no eye kwan a eye ehemienu ande di so atrentie nanso enam te ejadifo ni adesonfo ni ba wo muntimi nya bia ye pote impact mo kanti no aya no ma park e wo kwan ho enam so amata wo semienu etwamu no eba sa akwakoye miensa nam so ema traffic etimichi ebe wiechie no ye nuanom abobo yafo yi so ene mahama kambu wo mo frage a wo nyina enso aka ho bie ema mo choki kwantempo ni mo ema traffic kese etimichi timamufo ni ejadifo ni bi ede wo nsem kakra etu yenim sei so omumpamo ye kura no omuma ye koyechi ye free kwan ni mudia eye ebebo because see at this time cars ne ha ye wa hadodo traffic wa hapa wote akura usuru esanse traffic ninti se ye be koyechi se dia ye ni problem bia ba cho media dia me pense omuma police for eba agogloshia se because kwan na omu free agbado side ho kono na ebi mu nso apie free omaye ka kwan no do 3 times now so na ye mienu intimida me de ka me kwa ka police for me ye adwuma e wa ha se ka wona traffic no ye de dos wa ha se ebi se kwan na ye mienu dia obi a benya ne ba bia ye den akọ but ebi mu free ba bi no mo abegina omuyifa ho no mo abegina ho no sa na traffic na chi omo pentem no mo nya kwan enko ya police for no mo ye adwuma cars no mo park kwan ho no mo de adani station no ni nyina aka ho problem eno ana di problem ne ba agboglohye enye hwe hello Paul yo enti we eye ensem bia eye yenuanom a omotonton niema ejadifo ni bi ewo eye agboglohye mu sei ede o makosem ede atudwa ye kwa abakosem kakra abanda da etwa ebuko yeyi efa eye dwumadie bi ti omahomene so echefe omo behwe na omo de eye demolition kese e de abehye so wa ha mitempo kra me bi etire no enam so abambofo aposifo ana etimi edu omo ho eba bewura mu bie ema kete ewie echeche nkofo bebre mpokra na yesusu se etuo ene akode bi echeche amanfo ho ewa ya bobrusia mitei na ni nyina ne so no timamufo atitimo monsa e dia wo yemianom a tabi omu free eye no ababe piem ewo eye enkrahan mu sei e tese omu yankofo bia womu no tabi ewo mu se omu ye mrizimifo bebre na no nanso akodi a ye hyehyɛ amanfo ho no eyade a na wo so ni nyina no e fo mo bambo ho ahuni bi nsɛm a ma me kasa fo ho yi wo be piem sesie ewo eye abobrohia no sei a omu gates mu nyina si omugates mu nyina esi ana adokuri mu enu nti sesebe oba bi a wada ache no sode na odunso edigu gatemu a wanhwe ye behiri mpokura mpo afa kwantempo ni mu enu nti ta ene aban na musimi a wono ana woga central ono abo frank attitude aja to de temu se obehwe na fe woba be pam amanfo a omotonton niema ewo eye kwantempo ho ene afensu amu so omudija edibo kura ekwan mu ya hyehyɛ market sonko ewo ho de mom se wo mo nko market ni inside nkonko ton ade no e kwantempo ho na tese omu nyina no wo mo tonton eye sa nyema we e ya de ha adwene bia ye kuro ye nso no enam so ema se bia o prescribe eni sa nyema na didad go ni ne keka ka ho na aha no se ya de a wo benya bietu pa ewo eya no se tese aha no se no enye se bia ye jadi kwa sebe ye diga ato nuane akoye num nemom eye niema bia oso uhia obetnya bi ewo eye aha no sei bia ye koye ye kan wasem eben eye aboso kan
enu nti ejedi ewa aboso kan ni ba eya bobroshi tanso na ewa bobroshi tutumi ekọ eye aboso kan na mehye se metimi ene eye amanfo ni bi edi nkomo edi afa anamontuo yi a eye aban na musini epese wotuwe yen hwese ye ni aman mu bi ebetimi akata na fe ye mi so munsem ba ko mienu emfa ho ontitwi ne wo kana eye enti no yankọ ya maame ho na fe ye maame eni nkomo tiawa emfa eye aban na musini chese nyame aduma next week oba be pamu nyina mu fi kwantempo no die be na mu betinya kan de afa ho yamfa atati say aha yesi ho hwedwa na na baby a mo hwedwa mo tonto ne ma wa aban na musini se oba be pamu nyina fi ha edimolehye adankoro sia mu se ya eni mremu aha yesi ho no obia kakra yefunti ena obia betena ha aha so ya table ante ha hwedwa wa ha enti yetena atia adisa kakra enya no ya sore na ya fa table akoturu baby a ewo na ya fa baby asa enye se ye ba ha edi ya hu one ana se yetumi kakra ye bedi nti na yeso ye den ye be hwedwa wa ha no wenye ni edi kan a ye pamu mu afiri kwantempo ho asan kama te se ye pamu mu bia na masanso aba enu nti no pamu weye na nyame aduma next week e ba be pamu no mo ya hobo asem beko pam sen na wo kire ye be yimu afiri kwan no kwan we mu ana kwan we mu no mo di akwa ni almost jadi bia so ube pomo bia ube ma ne dan ansa na wa pam ntumunko demika no wunti ase me say ube yi na enu ntini se yamfa ni se nyame ya adoma akonya ba na se ye be pamo amanfo edi free kwantemfo ho a na comment se ye pamo mu saa kekemreko a obia nse dambo mo na so ene wo mu ema mekasaye enti enu nso ne nsem a omugusu eka ewo eye ahadu sei yo opo mayo no wase so wodi asam ya chidi amayo na yebekwa wo mano so ne yakwa akodi enkomo abusua wei ayamane boni a wotu yankra efiri enkra mantamo na na opo chicheku ana yetene nkano na wo manfo beka yi a 2021 nimu no Greater Accra Regional Coordinating Council wamne Ghana Police Service nkwabata won kramantamu eka bachiri mu ne nyina no agina ekwan ho a yesusu se chese ewano mabo apeso na chese cars ne kura wo munya won mu twabere ba bia na wie kire so a adwadifo age fa pragiafo si fa trotro drivers nso si fa wo bia pakie wo bia ton ne yoma no sa na motuo no empanyifo ahyase atubi eno na ye 2021 nimu ana wano ye Ghana for do no one mo mote kwan wo ya makwa so abo apeso wo mo akasa so de wo mo pe asisi eya stores ahodo awo kwa ho a ama ne kuro mu nya fa nyina wo yi wo mu fro na so na saafo no asa aba begu kwan so na yenkwa mo no so ye ne won mo nya for Frank enkanse kwa kodi nkomo wo ko Ablekuma Central Municipal Assembly a wono ana ekropon no panyipa ya woda no ye wo Frank ye mo adwo Sompa so ni yo mesumeda sebebe se enenwe mo afre se yendi nkomo ye mamu moni adwuma nso ne mo na mo tu am ha ase amutu me pache o me da se pa ye won so 2021 ni mu no Greater Accra Regional Coordinating Council etu anamon wo me Ghana Police Service aka bomu na saade yi eya ka wo se ye tu adwadifo ma afiri kwa ho trotro drivers a baabie ni kwansa wo mo pakie wo ma pakie ye tu wo mo firi kwan ho scrap dealers a wodo ya won ma je bia ya wodo bie ni kwansa won mo tena ye tu wo mo firi ho na won ma sanso ababiem na ye hunu se ne ya Ablekuma Central Municipal Assembly no modern se ma pegu akwan mu a mo ya adwene se nyame ya dom asa na motuo yi mo se ba be famu bia wadaruma mamini kemisa etesa na wo yin se no ankasa ebekwa akoyese yo me da se afi so me da etin for so asese ene winya hu se ye indi san komowi me sandi ntia kese ema His Excellency the President of Ghana John Dramani Mahama o si adioye obu ejuma de dende ya magana nkoso sanso na etia the commander of Ablekuma Central Abdul Latif Dan MP of the area no so bu ejuma ye pa me ba wa sem no so no
say meeting na United said the outcome 2021 share a car say ye inkofo union for ye scrap dealers or agbogloshi area ho say ekuyi ma etimi omu yi omu say previous administration omu yi omu ye no omu decide this omu the oho side ebeye agenda 111 hospital project na omu the two omu nsu so mbeye no na omu de share to o say omu beye hospital no ho no say womu na EPA any other agencies ka ho ka say oho no say dia anianity minti contractor no starting ejuma no hu say enyi form ye loose so you need in a way obetimi bia ye ejuma na afi so EPA de research bi ba say oho no say dia na ye hwehwe nyoma bola wo ho ne nyoma ninti no na say this eja asase no ho kakra na den etimi eteki me shape back and sana omutimi ejuma de o eno sa nti no contractor no start ejuma na ma ense oye so obeye excavation no maybe o but omu jane fa nti omu jane sa nti say November December na me hu say nkofo no samba back nti esan ko du say election year san so be mu de na say omu take advantage election year wuntimi ntu omu ana omu start e bank kakra de omu be chiem na ohonom sisi a asan aye se de etia yini na ye ka ho asemi na nini na ne se uyi se de awokan no so uyi nkofo ni fi kwan no na o ye nhye na se woni so asase na ne bibia dia enye o be san back eni na yen as Ablekuma Central Municipal Assembly ni impinfo ye regional minister any local government minister any titiri a yini na under the president no I say yen hwe na ejuma omo ye wo ho a MBY ye make sure say you betimi akeki charge na ya decongestio at this time ye nja no sa esi ye make sure say activities be koso nti obekaya His Excellency President ye campaign ye wa abusu kan association ne de to omo nim say omo person omo de ho ye omo car park other businesses ne ye hye ho yi see the bear ho ba be ye be e betina nti within the past 3 months ye buy na amount for as youth authority as starting omo di Peter ho de da ama yeso ye buy ye as a municipal executive yenso ye spray ekuku amo ho nyina ne omo atenase na ye hu say still no international ya na ye center ye ne ye hye na ye we but kwan ne ntimi mba and I just say ya no ya nhwe na ya mfa legal means bi entimi and the congestion na afi ye entimi amfa bi papa anti ho a wo be ye se dia o kan no be di congestion a obi yo mo eti o but den a be samba back and nti na this time no e be see me say together joint committee na ejuma na ye nhye say the moment I be di congestion no committee na so be hwe na Ablekuma Central Municipal Assembly etina ye no man nhye bia ebema oho no yetinya control ho yi na mai ko yete say yaye yi omo efi ho na eja asase ne saa den a ombebu so aba nti ote asem na saa na see ne tre okay na akoba ne say a mo wo mra bi ye babata ho se bi ni asotwe bi a ebebata ho sanse adwade forma sabi o ye kan eye nipa ho adwuma na mo kwa akoye nipa ho adwuma nso na ho ahomete kakra anya den a wo betia ba ko mienu miensa na so enti we no se ma pa mo de gu akwamfa na sotwe ho no akina bi ye se hu se ho no no adehye na sa begu ho no mo a na se hu se nipa so mesia na so obente ye twen na so nti wakina bobi fufura metena ho eno ho se wada mama tena se adwene ho patron yeni ekuku a ewo onina ni edi nkita ho ayehia sisia no nhye ne se ye wi a ye ba bibie ye tax force ni di bewo ho a daily omo bewo ho a omo be sema nhye ye be se ni na be koso oho so be kwa akoye place a yeni abusu kan fo na ehwe se be ye car park no ama omo etini temporarily no until say be ye because the mekan earlier no say ipi ye nhye no mahu say oho no say ya nhwe na amanfo di active job bia betime de no mafofo aba nti na ye hwe say temporary ni edema abusu kan some few other things betime ye hwe be wo na ye tax force wo ho no de ye yi anase say yan kasa ya take control wo earlier on no ye di congestion no wo de ma contractor
contractor ni hu say untimi enye adwuma wo ho no na ni control no wo ho na akoye week kakra ana ene say election yeso be kan omo di omo na hu she mu omo kugu ho no but now yen dey tax force ba be yo ho no he say say sisi a omo ayi omo de eye oni mfo ni ma no omo compensation bi nti untimi mfa ope ensambet na ho gidigidi sa ubeko yen hihie mu ye bylaws aya hihye a ye de manage the new place no ye ubeko hihie mu na leadership man kasa because ye ni leadership na na etna se me no ka say in the coming days no announcement be call round ama omu na hu say ye ba be the congestion exercise ye wi a team no na betna se na afi hihie no mu no ma ya hihye ni na no ye sande no atuja ansana ye be allow bibi to ama na Akosua na tese ni na so ebe ko mra kwan mu a because on say e wo mu say ni o ma na ye no at some point so na yeso hwe na make sure say e man mu anso na e be ye adwuma as a municipal assembly. Okay, na wada o ma ye hwade bi o ye ta hunu bibi sa yenim sa na motu nyina na mu fakase pa no ayesa na ye be ya kro mu betie ahonidie mu nsem be ye adwuma na yade na yetimi wo se kropon badwa bitimi ade adehye binom kɔ baabi foforo sɛ wo mo nkwankɔ tena ɛhɔ no mo nkwankɔ bɔ mo sesen ebewie kyerɛ fi potɔ na afɛ no so aba ba ya adesoa ade abeto assembly no sɛ Ghana ban bɔ ho ka ɛpɛ nkrɔfo wo mbɛsa pra ama hɔ no nyina san so atwa yopo ɛkɔba ne sei no a wadaro ma mo ba ye ne sei tax force na wo mbɛkɔ no wo mo so bɛhwɛ na honidie mu FM ana no mo de dustbins ahodo bi besisi miaya miaya ɛno so bɛboa sa kwan no so. Yeah, and that's it. And o question is women baby I kasa yi afa yi pa because see akokwa eye sanitation there ehnya ade ade bi ehia omokra obi amfa no hu bi omo ohwa ankasa at a point na nsiampo na assembly bi ehun ehiem gidigidi ensa nkomo de aye baby to baby so the a2 bola gu ho pa nti se ya o kan we ni na kanioma ama ya ye nhyehyɛ se be di condense or na yinya ye di congestion na yi omo fi ho a ye be ye nhyehyɛ ni na yi ansana team committee na nkasa ma ye directions on how to go about na say ento say ye be ma e be ji obi a wo ho ne be make sure say ye sanitation laws na nkasa you abide by it because ye as an assembly ni ye sika ne de aye improve ye sika ne de clean ye community ni nti no ye be make sure say wo ma ye try say be clean baby me no ka say municipal assembly ni ye almost about 45 streets on call around there high street ni so na nti no say ye kwa ko fie baby ye fie baby ama na wankasa wa be edwuma na ohun ato na wa ku fie ade eche wa be edwuma na say wo ba na umpese wo be ye clean dia any problem beba na ntintin 3 weeks ago yes penny as a municipal assembly together with Abusukan Association. Yes, penny sika kese pan we cleaning the whole of Abusukan. In fact, you close Abusukan for almost about 6 hours. And you be cleaning the whole of Abusukan. Ya mo biam beton ade from 6 to 12 near here. That exercise and na you know so we use 3 days and some meeting clear ball and in Abusukan ho. Inti say ye be sa no ma we ni na say ya fi ye nhyehyɛ ni movie mechanics ni ntetenketin bi omo be omo ma efi airport maintain wo ne de wa ko be bi foforo a na so be ba ho so na wa be ye efi wo ho dia na te say uni assembly na nkasa na e ba be eye ntokwa no na eno no ye be hyehyɛ policies ama ye tax force no sanitation officers ni na kan tax force no a omo ba be hyehyɛ obia bi de ngu ni wo ho no ama yetimi aye nhyehyɛ because we mu ni na asemi ameke ni na committee no kra no ye de congestion wa ansa na committee no be ma hu kwan ama nyoman sai we ni na ba mu se de be ya oho be timi ni tinti ade a wondu hu ni dia na tese oho de nya yi a wonya ade a wo betimi esi ho no kra be we nyoma mo ye da se pa se wanya ntoboase na wo kyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ anuoma siti ankasa na wo ka sɛ mo bɛhyɛ ase abɔ ho dawuro ni ade ɛne wo kyerɛkyerɛ wada ma no bɛyɛ brɛpɔte bɛyi. Okay, there are the say ya hyehyɛ sɛ in fact me say nka ye ni ye politics for ni ye security na ye de be adwuma ni ye meeting ye week ya ye de mu but am say election nti no by election nti attention na wo nti ama meeting ni ya postpone yako around the 10th of September. Nti we are sure say by that time we ya ye be mama swati media na de eja ye ni mo na ye adwuma we ye be mama swati me nkopɛ sɛ
the Becan send enough to be so near you, but yeah, she said, and twice October day. Now I exercise in Navy, a banner, communication, I did a ma, any communication, I did you on money, said the military, a day, but clear honey nana. And to say October, and I say, it's now you say, you know, within the Navy. But you money nano, meeting, no, at the time, last meeting, 10 September, yeah, near the Shena, coming in our Swatiga, because the better say a month for Nankasa, you shoot. Or more means that they are clear on who you because you didn't come for you know. Only say your call on and see you who says someone for light or a man for water. And so much I do be in Vienna. Any easy thing to be a share and near discusses animal will say. But then a bit me or man. All your illegally occupied and so light or water or train water way home. It means now I almost easy before the day of light to come home and no one on the coy. Ghana what an idea so come on, and no man on the coy. It's very much in our baby. Ama Yedina Abodi who say, Yan Tiki action. That is a big so Eddie or Mino, include to a president Bass or Berry City. There's a big acting up with it. And Intina, yes, far a deal with a Libre Soir, ye 2-1 among say, Timina, de Mama, into by 10 September, Moko, ye debate me na Betiga, na Yabama Musumabu. Anyone age man, anyone so never go so easy, na be fine. Okay. Ye jawa mo kokora no wadaroma wasem tia wano ye say fa sanse shewe hu no dwadifo ma dawafo won mo ambeyi wo mo do makobia ye foforo no wadaroma asem tia wabe na ubo ne tofo ade ama wo mo. Oh, me da celebrate. We dey say the kind me tia block my central phone na asem say ni na ye ni say bebi a oman ye edumi a esien ye wa akra any patent dia ke bia edumi a ye ni na ye be discipline ni ahama sanitation apostle say gusu kasa ye ka say sanitation issues ye bo ye mpanyifo n'echi na se yanka se anya ye dia enya ade be boae nti ye be sere ni na ye make sure say ye o ya unim say kutia eye ejumadi a ye sanitation, but more than say, drivers, almost spare parts village, almost Abusuka, your friend saying, Abuglushi, Union side, Hoswa, Musumi, you may be a woman say, illegal. I attach them, if I'm a choke, may train my own band, send to you, because I don't know, your mom will be a compensating previously, I know where you with you. You see, I know, when you assign air cassette, moving fuel, name by, you send your man. Well, issues, associations now, most more space in Indiana, more better about municipal assembly, much about municipal assembly now. May also in Sicily will be any more say, near call at least Moiduma Port, Moiduma Air Akosua. Yes, we have been revenues if you more. In the Mumbai, near Siambuamo, Mayamo, Mindum, and yet Cabe, and I must say. Yes, you does say, Honorable Yamisha, Pano, Brenwadajia, Wanyamai. I was young and Kasa ye area when Monyan for Frank and Kansa Wakwablo Central. One on a coupon of John Pennypa, Yawadano, and yet say, Waboy mu in Chumu. Now watch church, mediation, Quamudia Wakwemu, Wawanamu 2, and a Sunday, and once a shen Wankasa, a BCB aqua hot bite, Cassia Bona Wutia for Sompa 106.5, Accra, Yadamu Yawa and Krabatabas do, and yet Chideya Maganamu. Information centers, I would draw stores, I would draw Quaniasi, a few Yatamunamo, Sena Son Sway, Celesta Campbell another romanti, and Yakin Kankasi boy. What the yas toothpaste and the brush attire chi papa was when you be a wajue a portion papa and they will be a jatumu. Now a portion you are portion you are portion. So once ya papa no san abajuchi will see we no more jay pram watch and said will be a true sebako a dear free show. When your yas toothpaste and the brush I will you kura a boa wanka sankasa Emma will see a chinam no why yet deno Nelsa bo send wanka san hobine and you bedi vishabas said you see your son now send about crown 2 free show. And I'm say yes toothpaste and a brush and I did juma. Now I was a cry. Watch me a friend my pendumo 2. I want home so 0501 619 588 0501 619 588 and I come say 0501 390 338 na nempanyi phone nkomo medima for about center say what the time what we yard so ane stroke na hawo
ayesisi yade eyesi kire yade na prostate issues na wase moja broso a wo tu ase kora de afiri ho ansan so mabie mu da kidney failure ne yade yankayen ketenkete ne yakase bia jaza hani padua na pa ba wie kire wuti anya ya na de wuti na no wonse do na nka enim se nka ne na yasikafo yade na so ne jaza sabi oye nuanom nkuma nyina worma baba je afa no komitimafo aba santanchen ye na doctor for time on to yade no so waso no wasa obosome na watwe afi entwamu da time no so ya na se ho to ye bafua Accra wo pokua se mayo akomase agogo wana government school no di hwani mu 0244 774282 0244 774282 ebeka wenum ho ne aboabo no a wo mo nyina so adom no maso ye sene ye tan ye ho tewo ya ba ka se bonkaye eto so Area busiafo yentoa ensem no so enfamamo ewo hot bite kase no so na yede ani kiremu ewo asesewa ewo na odumase krobo circuit court na kwa setena manam sayo so chief prosecutor ye friend John Brahine yade okotabiri abrantie bia wanya mfinhia no aduonu nwotwe 28 years old boy eba yese court no ene ne wobika na ne nchirechiremu ya wo odema ye no ni nyina da ene sekita won sabosome no ena eyo owura bia wono so ye friend no Albert Nehi wakasa wo konkrente no ba bia wote ewo eye akotai ekuro bi ye no so ebe sese wa ho no filling station bia wo ho parking ne fidie tetafo bi motorbike bi wo ho se ne wo bank rent ade achi na se wo cyber na wabetu na ade dani akiremu ewo ne krokuma mu na wase wakoye anopa bese no nsia opake wo ho no ade achi ye no na ibremu e no sa beduru ho wo pani moto ya enya ade ohwen ba bia da wo hwe no eno okobo aprosifo amane ema wode hwehwemu egu akwan mu atete tasa no wakwache abrantie yi na abrantie friend Emmanuel Abokui wachese kwadu ode ball no eyade a wono so egina mu ewo amamra ya wohwehwe efa abonefo sem mechira criminal offense act no 1960 adase at 29 so section 124 clause 1 so ena wachese wabokro no na kro no na wobo ye no so krampo na enyu obia na ma no ho kwan se wonye na CCTV camera bi ena boa ye mpoma ye hu sampa wono ena sa tabiri sa fidie tetafo na wode ekoye ne nam sa yosunte no ye kase ya court no hye no se wonko enkoda afiase enfie polepole ensia se wofrimu fia enya ade asa ne bonefo sem no wode ne ho be hyembiem na wo twa no so no na adwuma eden so etachire wose we be yesua de ede ama akronfo tachia moafo ya won sanka na won nan kan so abribiada wo pese wonya won ho na yada so agina rehosem emo ye kwakopie mo ewo chinchiri ye no ewo bandari wo bole mesin emo ewo savannah mantem ne emo ye se akwofo wenfo bia kwakoto ahye adehye ya wo mo ewo chinchiri ye kro no eso a meka se ni pensia ena akwofo yi atimi eku wo mo ama ni pamienu meka se wo mo so wo mo prepare mo ade pa ya ye de wo mo kwakoto bole aban ayasabia na arehosem ba ye bambo dwuma ekuo ye wo savannah mantemo mecha savannah regional police headquarters wo mo atim no en wo mo de tu dwa se enra ewia beye no mienu ena wo mo nyanteye ese sa ahosem na si ewo chinchire wo no mo na eno enam so ema divisional commander chief superintendent Alex AGYEIWAA wono so ede ne mema ema wo mo de ani mu koye a wo mo so wo mo kodu ye na chese ni pensia yi ba ku ti ha ba ku su ni na ha chese wo mo nyina kanana akronfo wenfo yi akwato ahye wo mo so akun wo mo nsia ni nyina ama mienu so we prepare mu odin na superintendent ato ne nsam so echese ni pensia wo mo koto wo mo ni edin a ewo eye ba ko eye nyo ya wadi mfinhia no eduoson ena afei nyoropo ono so edi mfinhia no eduonu enum sechera wadi mfinhia no eduoson eba ko na mi tipo wono so edi mfinhia no eduonwotwe ena afei kwamna bogari wono so
wadi mfinhia no aduonu enkron na saa nipa nsian na akwanfo wemfo yi atimi eku wo mo nipa mmienu nso aka wo mo nso eprepre mo de ye de wo mo akwato eye boli abaya sabia enso eye sansa sikpe wo no wadi mfinhia no aduonwotwe na afa sansa boni wo no nso wadi mfinhia no aduonan emiensa na kyese nipa mmienu yi wo mo nso eprepre mo de mpa ya posi fo kyese bebi omo da no eni e de mpa na mika sei superintendent kyese nipa nsia wo mo awi ye de wo mo akwakopie mo e wo boli abaya sabia empanyufo ne bambo dwumaifo eguso ya wo mo ye mu hwehwemu na wo mo ahyade hye ya wo mo e wo chinchiri eye community ni se obi anka na komanto ne ye yese saa wo sem kwasi ye no wo mo anafi o wo bia de ne tifa baabi ya wo ebi bebre na akoda enwuremu a ade ekyenye eno nam so ama chief superintendent e de ato wo mo nim se kwan bia so nipa bonfo a wo mo tibi kodi sanya mbrasam no wo hye wo mo boso obehwe na embra no ene wo mu edi Onumonya for Samuel Okoje to blokwa ayeswafo a wahwenkrofo mamaimu ensamso wo Ghana na panyipa de ato dwa wase Ghana abakwasem obi nsida such as Singapore aban atonsa ade aframa panyine ya wote akonya so wo Ghana kan Yewura John Dramani Mahama nko na wase wo hwemo pa no a Yewura John Dramani Mahama na no adansra hwento abo ya wakoye e wo Singapore man mu no wase nyame anim ni wankwa no kwa ana wankwa sasabio eyedidie no wonom nko a ene wo kwa akoye anase mpo wakwa no kwa akwase wakwa ne atworo de ato Ghana nkwa nwumam se Ghana man panyine bi betena akonya so ma Singapore aban etonsa de frɛ no nemom kwa wakoye no edemfa switwiri die pa de abra Ghana aban ya menne sikabotene ye wo man ya nyade afirimu ene mu mfaso no enye asemkuma ye kasa yi Ghana ban enye mu mfaso ne mu chafa $1 billion a eno baba boa wo mayi papa afare ye sikasam ene mu ntutuye mu ebiem osi Olam International fo wo so ahye Ghana fo bo se wo hwemu asansra hwe no a Yewura John Dramani Mahama erebepie mu wo Singapore man mu ntino wo so abomoden a sikabotene $200 million ena wo so de baba boa wo mu baba seafood feed processing facility kakraka ye no baba boa ye nuanom poultry farmers fo ya wo mo ewo ma Ghana emu entie no baba ma emie nyuma kora no enyuma ba se empem 9 4,000 jobs de ebetumi abie ewo ma Ghana emu wase we kacha fa no a Yewura John Dramani Mahama ko Singapore wode aba ne ho bie afei wase wo hwemo pa no anei Shangri-La Group Womo so ade abasa womo ba besi ultra modern 5-star hotel e womo Ghana emu womo sanso ba be shopping mall kakraka ya e baba bua e bibre matoye jese ne nsaso ni ba bia ka womo Ghana enti wonso so ye chefa Ghana ban ye benyade afri sansra ho a Ghana man panyi koye e wo Singapore e man mu na wo hwemu a de to so krampo bie mu ayese and the University of Ghana womo so e ba benya adisuafo ne benya hostel kakraka ya eno no amfa nipa kura no nipa ba se empem dunia kire 10,000 ena ebetumi afa womo a eno ye hostel kakaka ya eno no omo ba besie ama University of Ghana na eba baboa ama adesuafo womo dabremu eno so akwakoye memremre na eba ne bambo mu kura de na yenka wase wo kwoteka international airport nso a ena impanyufo ayenseseye adiaba ne efrɛ no scanner project ne womo ba ba ye bi na aboa ama ye bambo mu atumi akwankan titiriw won ma won so mutu kwan firi Ghana ekwankrofo man so won mo de nuama firi ho edeba titiriw ne drug trafficking ne ade no enti no bone ne hu dwane ade no ntumi fa bi nkyera o mamu enko obi man so na so mfa mfiri obi man so emfa mekyera o ma Ghana mu sa ne o ma nyina no eyenseseye ne anamotuo pa Ghana man panyi Yewura John Dramani Mahama watuo no ebie na ebiem wase wo kwata maport so a eno so ho hyehye kora de bedama kentem ma ya so ne se ya kufu ye no so wo mo edenamwo na weni nyina ne ahodo bi a ekeka ho na won mo kire mu se Yewura John Dramani Mahama na na motu a wotu ye na wokọ Singapore man mu no emu sika twetwere de $1 billion a Ghana ba ye nyane mu so mfaso no enya asem keto ma enti weni nyina de adanse ye Ghana ba kwasemuo empepem firi mu da na ewiase akona wiye na won Facebook wo ya panyi kwankyerefo kwotworo de to ho no eno wo kire se wo si ha chia Ghana fo pi na momuo no ade ba kwa wo sere de firi o mama no wo se ye bom pa ya ye mom pa ye pamfanta Ghana man panyi Yewura John Dramani Mahama na chi sane ye no betumi aboa na da nyina na na motuo ne nsra hwe ya obetuo no ebetumi aboa medisikasem abre oman Ghana
aban no apɛ dwumadie bi ɛnɛ ɛwɔ ntoma ɛwɔ nkran ha sei na dwumadie no ɛyɛ school farm initiative sɛ dwumadie yi ɛba bɛboa ama yɛ mmɔfra yi a wɔn wɔ school ahodoɔ ɛwɔ man mu no wɔn ɛdidie mu ɛbɛtumi akɔ so yie sɛ bɛyɛ nkwadaa no wɔn wɔ suadeɛ koraa no a wɔn ɛbɛyɛ kuayɔ kakra de aka ho na ama aban no sika wɔde hyɛ ɛyɛ nkwadaa no ɛdidie mu no ɛbɛtumi aba fam na wɔbrɔ sɛ dwumadie ɛkɔ soɔ no Ghana man panyin wɔntumi amba na mmom otu ɛyɛ chief of staff Yera Julius Deborah no manikosi na nemu a wɔbra Yera Julius Deborah nya kwan ɛne sɛ ntwofo di nkɔmɔ no ɛne wahyɛ sɛ wɔde adesɛni o sɛ obia mfa ne ho emɛhyɛ mu titru ɛmatan akyerɛkyerɛfoɔ sɛ mo kyerɛ nkora na yɛhwɛ sɛ yɛde kuayɔ kakra ɛbɛfam sɛ bɛyɛ ne nkɔda no kora no school mu hɔ na yɛbɛtumi ayɛ kua ama nnuane ahodoɔ a yɛpɛ sɛ yɛde no ama nkɔda no ɛhɔ no wanso yɛbɛnya aduane sei ɛna ɔde tu dwa. Our gathering today is not only about farms. It is about the future of Ghana's agriculture and the central role young people play in shaping the future. Ladies and gentlemen, the President's vision for agriculture is clear. He has placed it at the center of the national research agenda, calling for a transformation that makes agriculture the backbone of food security, youth employment, and inclusive growth. This vision seeks to move us from dependency to productivity, from subsistence to competitiveness, and from viewing agriculture as a last resort to embracing it as a modern, innovative enterprise. The School Farm Initiative is one of the practical ways to achieve this vision. We believe by embedding agriculture into our schools, we are planting the seed for self-reliance, creativity, and entrepreneurship in our young people. The Ghana Education Service must ensure that agriculture is woven into teaching and learning, not as punishment, but as practical tool for education. Adishma ma nipo kasa Yera Julius Deborah wano Ghana ye chief of staff. Yet one some so at the Amamo Wafia Pema Henkro at Diocrumiano 1992. And now empenny for ya no one may more at Nasisha Yapim Rasabaya or Maggie Mono, ye betty me at the Aboya when they at me acquire nim, a war a yokomu your equine so. And I'm sorry so, and Shaba Quia no one mam renimono, and it says will be Bediman Penny at Janua, and Finchia night and a wasa watana so. Nase and no a berry yet. Na se ebi pese wo moto aso na se bia wo mkoto aba na wo sanya bia mu a wasa wo eye mfinhia dan ye no so betimi eden se 8 years ana se 2 terms pe ena no betimi akosa wo kwa ne prensa so pa de emfa woni mpontudwuma se de wasi ayo e de aboa wo manfo ya wo gye ne so no enya de obetimi asa akobiem na Yera John Dramani Mahama ye kasei ne mpre no so ne eno aba be ye mampanyin se ne wo hya ase aboso be senso nwotwenie wasi ahyehye ne mama Ghana sika sema toto ye adwadifo pene no ama omemu panyimfo nso eboa no aso na sene ama temamufo ho ato no ewo wo so sika sem ho no aka ho bi ama nipa dodo na efre se we se de ye mro o ma ye mra na omra enua ne se Yera John Dramani Mahama baby a wode Ghana akwadrum pempen ya ye nyankwo baby akora no na cha se eso ani ebronkuma egu nhirani po na beso abribra na se wo kɔ ne mpre no so amfie 9 pɛ no wo hwehwehwɛ ya wade agu akwan mu a ɛsafata ebruso nte no na amanfo bi susu se nka bɛyɛ nipa nti ɛne yɛ mra ɛno nti ne se to da bi na se mra no emie nipa no dodo a wo betimi asa yɛ nsesɛmu nte no ɛnka wonsan kɔ ne mpre nsa so biem se bia mfie 9 wonsan to so se bɛya Ghana baabi opeso de ebekɔ akoduro no watimi ɛde yɛ duru hɔ na no ɛna Yera John Dramani Mahama mampanyi se da bi wonim dia won se de na yɛbɔ udin ɛhyɛ mra nyɛ sanso ɛne yɛbɔ udin to mra gu anyente no sansɛm no ne nsuso yɛ na amanfo bi de ba no ɛnya ade obeso mama mra no se de sika 1992 mu no ɛno ada ɛna wɔde edi dwuma ne mfie 9 no so a wɔkɔpɛ ne baabi apatwere sansɛm ya Yera mampanyi ka yɛ ɛna magana panyi ba akoya wɔsaye dwadini pa Yera Sam John na ɛde aba beto dwa sensem bɔ hia wɔkɔ ɛde ama mampanyi sɛ wɔmfa ya memuo na na sɛ ya memuo ho mrahye ɛne kɛma menka bie no ɛngora tɔprɛ wɔse de wayɛ ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ nsusudi ayɛ nhwɛsode ɛde ama bibiman na ɛkyerɛ sɛ daachi bi no ebibrem hasenum no yɛbɛnya panyi bi a yɛbɛkasa yɛ padwen ɛne nyansa nsusuye bi a yɛbɛtimi akɔ ne nasenti saa asɛm no ɛne nsusuye ya Yera John Dramani Mahama wɔgyina ne na supreme ɛtimi akasa wɔnyɛ ne de wɔse wɔse abasobɔ ɛne wɔde ɛma no wei ɛyɛ Yera Sam John ɛne de sansɛm wɔse nyine ba yɛda ne biachi
e de ama mo wa bra o de kwato ni social media platforms so ana ko be keka wo mo ho awo ma Ghana emu ekuo ya from say Africa Regional Organization ya one more International Trade Union Confederation one more ase no ena wo ni Trade Union Congress aka bo muo awo ma Ghana mu a na say wo ka bo mu a no mani abere ye pa e kire say bibi man eka amene ye na eka amene ye nyina no ye say ya ye hu lo a ya kofom la sulala won krofo ma man so menei enkrofo ma man no won ma fayefo enti ko ba so kokoko babosia ehun si hu ye da so se tie ni enti abre bia bi ma ye enti min konko yanim ye nya sika na sa tie se de tie bia no a ne de akwa kotua ka eno anam so amenei eka ya eda won mu a emre bibi man no ano aden pa na wo mu akwakwa ye mabunu a jese mojamuno wo mu muo na wo ye da chinchirimenti na wo se ebre no so se wo mu nyina ka wo mu bomuo na ne wo mu so kasa de tia se eka no a emra bibi man no ebre na so sesa aka no yetimi twaso na asempo se betumi mpo a enkrofo man sa aka no a yede wo mo no wo betumi de dodo no a che anase mpo bosia ye kokobo a ehun si hu betumi aye ketewa bi na atumi abo aye papa na ebra ene wankramantemu ekwoti si muo ne ye yenko na nya asenketo ma placards awodo ye gita womo emu brofo kakraka ya me na amatia na sisi asase etwa no hwenhwenhwenhwen wom de na monten so ka sade ka kon de ano oden Ghana ban sori e ebibi ma yenso yensori na wo bia nka na wo mom nkire won ma dwene sanse ka no a enkrofo ma man so won mo ama chese ye twia no ano ayeden de ama ye na finance minister Dr. Akosua Tofosen won na kwagina mo de ma Ghana ban ya wo je sa petition no me kire nkrata no ade free sa ekuo yi ensem anam so amono so de atodwa atwesa no kwa so wakasa ka de emra bibi man ya no oboa no wodada ne kra na abibi man eka ya emre ye no aye America dollar no 1.3 trillion US dollars eno ne sika ya eno ye ka emra bibi man pa enye asemketo ma na saka we nyina no bibi man tumi ka se ye ja no tra enya de ye betua biem enya de agese ye kobo bosia kura no e betua ntomu fa nche ene ade wo se no kura de ntumi si na emomu no ebre no so se bibi man kan bomu wo mu nyina adwene kwa bankro mu wo mu nyina fa kwantempo ba akoso enhye ba akoso na wo mu si gina ye po ba ako a e betumi aboa sase ye kwa kobo bosia ehun si hu oda so no e wo se yetimete so ebiem se koba no se nkrofo man so ye bo wo mbosia na wo mu da ye ka e kwan yo mfa so mu da ye ka na se koba sa ban bi free so no foforo betena so a wo mu san so de biem kura ka wo meka ne ye dobro no sa de ne nyina betumi afiri wo de ama bibi man wo se ye koba no se ye ye san se de to wo de a e betumi aboa ye pa na mom ye ka ne tra ne ye gya wa kwatra sa de a enya de betumi aboa ma bibi man so ye nkan kwa ne ye nkekere ye no atumi akonkan na wo da ko ya se ye papa se asam ne ba ye no wo mu gide si wo mu na so wo man tia nan ka se o wedi amfa ye ho empanyifo na tia akonya so nti wo mu ankonkonkon wo mu arasa de so wo mu fa ka no wo betumi ako na mom wo mu hwe se yire so pa so a da chinchiri ma baba beto ekei wo mu na ebete ho mpentenkwa esan fifire di ate no na wo matimi atu ho na mo yade e kire se Ghana ban ya sori waka abibiman emabunu ye wo mu so sabie wo masusu bribi adwene bibi ho a eno so ya na montu obebo nam so nti wo ma je sankrata ye ti se ye no wo mo so ne abibiman eku ahodo ne mpanyifo a wo mo ka bie wo mbehia na wo mo di yie atu yie wasem na yeremo ewo mansofo ya wono ehwe apomode ho ensem so breko na sehwi dwaboso wono ne womno hyebedwane yeru akwabramento akando wono so ne die mu panyi de nsam otodwa etrese nimdia ya mema nientine tresam ne neka eya na meman eyira na Ghana ha senum nipa dodo na efa akonua saso energy nimdia ebi ene nwomesua na epepi na no se enwomesua no ebi komu na se wo mu fra sede ya wode se nimdia na okwaje ye ewo sukuu mu no ene ntete ne be ye adwuma no eya na akwakwaye boache bi de ni nyina ne se aban adwuma no eya na enipa wofa wo no ya na esua na no ena enam so nti nursefo ene midwife ya wonom so ewie ye mfie be se enum nie ne nan nie no ya wonom eda so tifie no aban no ebo ne homoden so obeyo na watimi apa adwuma bi ene biaye bi di ama wonom ahye na watimi edi dwuma no ama enam so yewra kwabramenta akando edi atodwa wabra ene de yada wo bo na de ni kirebo sehwe so nursing and midwifery college ye no ewo ho no ene ode kwatodwa se aban no ye krado ya wo hwe sesa enkofo we se otifie no obepe
baabi ɛde wɔn ahyehyɛ ɛwɔ enyimam na abere yɛ yɛkasa deɛ aman bɛ sɛdu mmiɛnsa wɔne wɔnom edi kasɛsi ahwehwɛ nkɔmɔ sɛ bɛyɛ obetumi abɛfa nɛɛsefoɔ yi bi ɛde akɔ wɔn ama so ama ɔtumi akɔde dwuma aboa. Government is looking at employing or recruiting some of you at the end of every year. We are also looking at how we can export some of you to the other countries. This is about, as I speak to you now, about 13 countries have responded and we are in negotiations with them. And so we are thinking about that and we will think outside the box to find solution to this particular problem. Again, one thing we've realized is that demand on the globe has always been a specialist. We are also designing programs. Ebusia yero akwabra minta akando wotoa so e wona no disem ni mo e di nkranhya mapa e de ma asuafo ene akyerkyerefo ya won so asuapon ni mo no se aban no e wa hofama na wo hwe so obetimi aboa no akyerkyere ne kwaban mu se be ya aban nwuma ahodo no so no wo benya akwanya dodo na e de ama apomuden asoye adwumayefo. Now, it is government's policy that we are not going to build or pile up arrears. So at this point, we have been directed that every month, in as much as you are in school, the allowances will be delivered. The Mohammed Sekin came for the nursing Beni. Why do I say so? You are taking allowance and you are going to also benefit from stress. So the no fee stress policy is applicable to first year students. And so, for example, last year, if you check the admission fees, it was around 6,000 Ghana cedis. Those of you who maybe had your sisters or your friends entered this institution last year, if you put everything together, your uniforms and everything. Every adishimama ene ye etwegu ye eyo men yisofo ya wono ehwe yapomden ho nsem so sayem rahye bedwane edema sehwedwabo sofo ye wura kwabana menta akando. Enrashe bedwani ya wado na wo ejeso abato mpesua so wasante mantemo honorable lawyer Kwabena Boateng wose nani suade hu nsem ayasabia anasa pomdi hu nsem any schools abodo hu nsem esinani supa na nyame adomu adehye yato abama no amana bayem rashe bedwani die sa ne bani nyina obehwe se na dehye so wo mbenya so emfaso na woto so echemu se ukopiem ejeso abanya sabia wo ofate de to no ho so se mother and afei baby unit hospital no no a obehwe no wasiesie baby e ma ene enkwada eda e wo hodom no obesiesie ampane apa ene wode aso akobofo mu a enche bia wo kyese wonu mu ebewie. Well, come jumedi a me di semra se bedwani be baye niema me di esimedi so di kan adesua to so mienu apomuden ne mabuno enwuma na we ka de ye defa adesua no suku mpedifo ma meti yese ye wo no yentimi ntuma ne kansi aye kobasa yi nyina yenim ene nipa bonefo ye besan ne nkrofo bewurura suku mu ha be ha nkrofo ma ene ya wono mo nso a wo mo kan ma na ntwi dia bewurura suku mu ha dia be ye de omode ba be ni nyina no nkemfu ano na kyese mofra no bambu mu no nyina yie sɛdeɛ yɛpɛsɛ yehu no ti sukufo mpanimfo de to manim no na wɔsɛ metu ho anamo na mepɛsɛ mente de ba na animu ya ho aka de bia ka ho no yɛde ka ho na yɛtimi ɛto wo no ma ne sie na afei yehu sɛ Nipo kasa ye honorable lawyer Kwabena Boateng wado ho na yemra hye bedwani a wo ejeso abato mpesua so wasante mantemo na owie ye no na medical superintendent wo ejeso abaya sabia enso yewura doctor asenso brobe enso de tu dwase saade no a ono abode ba no ebeboa pa sanse ukopia mu ejeso abaya sabia ho no mu ababi ama ene nkwada beda kra na ye na aye wo mu adwendwen edan we me kram beto ha honorable by no yese obeba ho no so abehwe bebe so obetimi di adru ene so de ose ye oya starting my join for ba nti ebonya me mpa ye ahwese bibia be kamana otimi ede edan adru bebe so bia ebetimi aye den AUC se ona bobo no modi no timi wie dan maya ebekọ so abo adwusoman na because adwuso government hospital nyini kan se obi wo ha onim ha fie kakra twam no na ha nti se dan den na no se ne ahokyere nyini so na ahokyere ba nti se we nso etimi wie e wona kwan so a Arishma eni ayekwoti eye medical superintendent ye wo ejeso abai aya sabia Dr. Asenso Brobe.
I was here to and some no so. Nana some come here, some abunia, one more marker, and more much or more to say, at your good bonus, what to say, I know out in pa. Yes, ye Frebby be opiodo, ye Frebby be ready, and not just say a moon son, some who drove a breatas and a more, and manano cradia bomania, sir, just say, and coda. Fishia dunsia do so do watche ya chese sunyane ne fafrem hono baabi wo so mo ya red competition wo mo pedi obetimi anom dodo akoda wanya fishia ne dunsia kwanom dodo be se enkono ede gu ne yem owie wo ne wo wui ya chese omde ne do ayaresabia tim keja woche nananom ewo ensieto na ano na anai wo kwa Food and Drugs Authority wonu makachia Substance and Abuse Department Panyipayo Dano Dr. Alote Purple wano adia to jaya wabokoko atrose sadu bonne no dwadie ane mu ne nomo no sane yesi because wo maga no ano ya yede pa no ntumi hunu baabi a mabunu no ankasa so de abode won matode afri a won ma hyase atemu atese nam so nti wo mo besere yen hyase anya nkyerɛkyerɛ ye schools ahodo mu miaya ahodo na tramadol ane no bone a ɛsɛ wo man no yentumi ntwe ho emfiri ho. And the opioids medicinally are used for the management of moderate to severe pain. So these are drugs that we can't just take off. They are essential for pain management in the clinical setting. I was sure why Dr. Alote Purple Anna you're turning kana I know what you know Anna Dr. Eugene Dodoye anasa Dodoy one of your chief executive officer at the Mental Health Authority yes Dr. Eugene Dodoy one also at the kakra etwa so na watch us nyame animni no bonera de ha dwene pa enjese yampa ba ne anhwe anu a ebetumi adinya e wo magana emu. Don't go for the target you have hit them you are trying to give them for. So the same drug can relieve pain. That same drug can relieve you or give you a feeling that we get from sex, from food, from water. So that pleasure you get, the drug can give you that. And that is what, Mr. Papa said, psychoactive. So psyche means mind. So activate your psyche, your mind, and then you feel high. So the drug is a painkiller. It makes you feel high. Tramadol is also very interesting. It delays ejaculation. Natural sir, I don't know, auntie. We are Bama Crana Tramadol, what I no more, Obama no answer say a chirwa, and as a chirwa settlement, and you are your doctor. Eugene Dodoy and your turning can where your chief executive officer at the Mental Health Authority and yet is a what your footway Emma Ghana this year. Ghana man penny eba His Excellency John Dramani Mahama one na pam for express obo de ne pa hodo ya wode adum yen no ebi te se nsuo nsase kwa ebretu ahodo ye timi boye ma setena mu yede nsaka no eya de a nipa bi kuma bi wamfa so pedie dodo ye buru so nte no wo se ni nyina da wo de galamse kwan so e na ese no ne no e na ye John Dramani Mahama ba ye wo se won tena fofo ho ma ne nane ye kwaye aban ni bia ba wo be ye bi nso no wo de kenten anasa so ye ne konsuo no ono wa be de wo ba behwe na de aban dada no ehya ase ya wantimi enwie no watimi abeprapra kwan mu ama kwan mu timi ada ho am yesi yedie kwan so ne no enenam so nte no wo hye se Small Scale Miners Association mu mpanyimfo ento wono members ni se wo bia da wo license no ya che se NC ya na se enwie peye ebi ewuo wanchi bi wom no wo mu hwe na wonom emra no mmeye ne ye na ebre no so ye ankwa ankotentam ema empanyimfo ya wonom so ewo eye Ghana National Association of Small Scale Miners no e de chopa ebre ye ra Emmanuel ama kofibu aya wono eye soafo hwe yensase enimu adodode so sa da Roma bre ne de ayese 80 ntini ka be ya wontrem kakra emfama wonom omoje pene e kire se bosumi ye womu ne da etwato okura no eyade a Augustine no wonom de be kwa wie wo de no ebeduru wona chese wonsa meye mu eye
ye na de etia na tie de a enye obi ne kuma twibo sia ko e na pe na wie won tin wode ne tia kwakwaje a kire mo behwe na waje wo license no e de free won sem enam sa yo so agasi akato ne bro wo kina ne kinachi ya na akwakoso ama asoye no de aba abonten se de wo kan ye no wo sesi so dua enye me pacho wasem bi ani na sa asem no a wo kan ntina busua yenkwa homa no so ne ewura amama wusi waye kasama afo ya wone asoye ye hwensa asini mu adodode so ene amansan wakasa edema wonom na yene no emonkomo emfasa ensem wese ho mame woti yenka sompa kase so ni o yada wase amu akwa aba yeah na hona muti se me dofo nyamia do na onso o onyankopon kra ye wa hase no maye na asen so se waje yenso ye bo wa homa mu yi asemu amodi aba betu dwa so ya wo kasama wonom mekire Ministry of Lands and Natural Resources no se okropon dum ye na wo kire na kirechi ya Augustine so a na ebresanten ya wonom edema wo ma wodu etu fomagudie woni nkuma mu na wa wasa wo kita to mikrata licenses no wa wodi anwie ye no besi nipi no edi asempote na mo pese mo ka edi kire wo mu. Okay, me da se ana mi cha obi em so mi fan chia mo tiefo nyina. So na okay no afina ashafie no minister baye wa ama kutibwa baye no about Ministry of Lands and Natural Resources. Na ye audit no license na a war system ni bebre kwa but you say na ase public kakra wa license ni. If you say a committee say omo hwem licenses bia a small scale mining licenses bia a war system ni free 2019 omo hwehwe ni mu na problems e wo ho anase omo my updates ewo each license ho na emu shame na ba say eye yewie eto abawie after December 7th ebesi tama o mampeni John Dramani Mahama ebeje yakonya no between that period nim sa 1 month period nim no license be do ho no ma omo issue ye but na problems kakra wo ho ebi mu like na enye complete enye inter inti emu no na ye revoke sa license ni ba ana ye ma share committee no say omo nso mo adwuma so na mo fa report report na mo de ba ye ne kire say period na omo hwehwe mu na license ebo mu no be 1297 na emu no be 316 pena na ye omo papers ni na ye intact ye correct nyaka ni na problems kakra wo ho nti emu na abo amakofibu a share say small scale miner fencing we small scale miner na be who committee no na problems that we license who nyina no yen correct ansana what was to kwa adwuma but yeah my directive no I think on my 2 weeks period after the time of my directive no na ebe end day on the 4th of August be bosumu we mu ana small scale miners association no ba office ebe hu no ene ne kan say oh emrani sha memory na wa man no so mo be correct mistakes no ne ade no emrani sha ntanke be ya na da roman ka on film kakra no more mo make kakra no mo fan be corrections ni na no see you at it inti o share mo bo say o be extend the time no inti extension no o ma up to the end of August busunu we mo so na mo nim no August no end day Sunday kwesi adawe if the committee ni share say latest by Monday 5 o'clock or matum it say one ba ministry one be submit with documents na say one be correct offense say abnormally the what license hu na ya mambre inti ye be revoke sa license ni na but sana be fair and just inti honorable Mokofibu and so can share say Minerals Commissioner say agency and adwumeku a ehwe ministry na se a omu issue license no omu CSO omu fie you be there to clean our house and you kata charity begins at home in the Minerals Commission so omu so mo tete akomu committee no mo so ma hwe say
ebia mistakes ni bi wo hono ma na free minerals commission ho ankasa ebia omo uploading documents into the system no ma uploading ye ebia obi won ma wa submitting nyama nyina but uploading no and I say did anything that comes a problem a minerals commission no omo so omo nye omo de minerals commission part no omo ye ni na omo so ma submit omo report ama minister if by Monday we a small scale miner na say one be who committee no and regulate and sort out all the challenges with your license your revoke license and no time say ya ba na say be who so mine I won't keep a valid license na emrani no where the wana yenya ukwan nim se wo bre no esua na mo revoke nipa kro no license no na che se ne site na se concession a wa ye adwuma wo so no yes aba be di aban ho nya sa e ba choan sa pepe na obi wo ho nso so a wonye kwara woni bi kwara na wo ye adwuma mo hwehwe mu na mo ye no na ebi sat ewom it is a who need license cry na say who ye adwuma dia tell you what somra because a man shete who say we mining na e say we be minerals commission na we be license it is a who need license na who ye adwuma dia e no dey what somra e no dey straightforward nti no dey basa na ye be tool san dia and the money no do into na ye wo national anti-illegal mining operations secretariat no ma soldier for woman police for woman saying NIB narcotics board it's a combination of security agencies and other agencies ya ka omo nyina bom inti say mobile operations sa and omo be omo field na so ye ba e site bi na concession bi na so bi ye adwuma o kita license no police for no mo to make sure no more adwuma no match na prosecution will follow after that na just no say ya chewa ya de wo court ho mra ya wo mo ahye no anything ya de wo court a ye kwotwa fine bi ana sika bi na de abotua ana so obetimi akoseve wo sentence ana say jail sentence bi wo and not to me service sentence to me offense to me final and no emrano depending on the gravity of the situation because obo ono ma okwa e dia na labor na wakochini ebu ono ma say e dia okwa e dia nipa na concession holder na nkasa e na ba koto depending on the gravity of the issue no eno na emrano be determine na emrani ni wedi ma bia ma wadaro mama yemfa wonsia na ye na wasepa ye hia obi ma wadaro me be sabo wakachi Abusiafo Evra Ama Mawusi wono a public relation officer at the Ministry of Lands and Natural Resource and ayeneno ekodi enkomo no yeto ansam no so amamo yeto so dia yenim se attorney general womo egusu ya womu edi Yera Charles Edubuahi enwo ensensemo na no enam so ama Yera ataction ya wono ena ye lawyer edema enkane director National Signal Bureau ya Yera Charles Edubuahi no wasem ena making na Yera ataction baboti de atudwasa attorney general kwanya womo faso a womo yenkratasem no womo ni nyunkra was evidence adanse die bi wo hodo mu emprempre enka attorney general de baye enka beboa ama no ni nipa Edubuahi no enka obetimi edi nkunim kura wo hodo mu nanso wo matwea bebisa mre no enya de attorney general etimi edi sankratasem no edi aba nti wo mu de wo hu se attorney general no wo mu eyenyimu wo nkratasem mu nti wo be sese baby attorney general edi nkratasem akwache bia no wo mo hwe no mo famra. The AG has been selective, furnishing us with the documents it wants to file. In fact, we brought it to the attention of the judge that in a very consequential bank account, decided not to include the full volume of the bank account. So we have challenged the fact that what is exculpatory of Edubuahi and Ogwai, the AG should give it to us. And that's how come in the first instance, the judge didn't want to order that exculpatory evidence, which simply means the evidence that will aid the accused persons to conduct their case to be given to them. The judge said no. But when we came back with another application for disclosures in relation to a so-called private BNC account and the purchase of property in Kumasi and another one in London. So that was a positive allegation of the Attorney General signed and filed before the court. The monies were taken from an account and a property in London was, purchased. So given
when this purchase took place. Let us have who owned the property, the vendor, when was it sold, and for how much. They couldn't give it. Adishma mani pokasa ye lawyer Atachia wado and a lawyer wadema Yira Charles Edubwa Hinene and ye quote na Oye Yape and Deputy Attorney General Yira Justice Shram Siao. One also about dia two just say Sasa mo cannot see no crabia anymore. No credit mu say one more Edin Kratasem Asie and answer one more ye mo and rada and no pay ya ewo a yen X ewa befun to 10 video so and Yira Justice Edia Betu just say Sasa mo attaching lawyer Ekano no crabia anymore and one sem and Yakutia Rajma attaching lawyer Ekano no crabia anymore and one sem and Yakutia Rajma Yemfa we so na yemfa seda emenumeko enrei warmo aso ya sene time herbal mixture eduro papa ba no se tidi yade dia de bia meka chewo entra o ma tidi yade nkoku eye time herbal mixture untumi didi wenu mu ato wo de wo sa wo mu a aduane no nti se tia na etie eye time herbal mixture and afi wonam ya general body pains ni nyina no pebitu wono mo nanom ne kakra kakra wo de wabusua na we se tidi yade ne asie entu a eno dan chanya your time HH mixture and then the capsules akacho say nre mienu kabo mo hu nanom yade bia aye kwankwa wo ni pedua mu nyina no ni nyina asie betu ama wo timi anya hode agina wona so abra ne bema wontimi mo adwuma wo mpam eni nti no wato graphic ana obi kinkan e wodem mo e de ama woda bi e wo se bema wotimi bo adwuma na oyere no ema o mo piafo e time HH mixture ene ne capsules oba anyimfie ho no siesie ho na se na boruo mo hu say yes o yoba dressy pia bontia ni ye be inside so a oyoba na je say what you form na tonkwem time HH mixture emanom emema so etimi endom omenwa fana ba bia herbal shops and afi pharmacy shop bia ubewura mu a wo de ebodi no as a time HH mixture and in the capsules and a time herbal mixture Food and Drugs Authority wo mo de wo stamp no esusu say etidi yade bia de Ghana eduro bia ni wo age time wonu mu enure ni ebi merofo. This one posting out petio and abako a friend na Outafrija Owusu Ajimai 0244 417 669 0244 417 669. I was Yamadia Sompa free lateral and Ghana Limited na Debra wo. Na Sampa nyina no yese. Wo pa home appliances papa. E wonum na waso kwaji bi free. Na afi de ya no ne yese. E wasa Ghana ni bia wo sreye. Eni kwansa wokoto TV, air conditioner, wokoto fridge, washing machine na nansa pe na sei. Kettle ne rice cooker squad ye yenka. Wobu anma woto na wotwe pepepe na sei. Wode be kwa fe no mo kwa akobɔ atwede ho da bi. Ko Electroland Ghana Limited na kwato papa sanse we no one masada aye ne kama na wase brand biya ya wo pe biya no wo benya bi Electroland Ghana Limited one maso ye wo pe Nasco dia wo benya wo pe Samsung dia wo benya chase do so bebre na dia tia no se si ya no ye ne se customers ma akoma ko 15 dunum ya mo beba no mo benya 15% discount abusuya tie ni Electroland Ghana Limited say 15 customers are mobeba some mobile to home appliances papa electronics papa de free one mobenya 15% discount at the free so afei achade akura de bocho enti wo to ba ko no near ba ko piu so na esa wo san so nyamu discount ne etete so de ma wo mpewe na apade itachiman ye wo kuma so kwantempon no so Kumasi kro ya wo Kasi Junction Tech Junction ho so yo ho Accra Adanta Barrier Kumasi Sunyane Mankasim Cape Coast Takrade Tamale 0245 949495 0245 949495 Sa utie me wabre wabi wakokora bi anase wanka sampo no nansen wo hu se wo hia wo mpem krampo na asa bibia na nsi bia che wonan nansen ko ta complain pa wase mi ratobo e ma no wase tobo ase odotobo ase adan a me nan a loke mi 6 ya loke adan a machi entiri ya cha se fa mi 6 ya chi wo na fa me to ase wo no aye se ya be yaw bi din bi koso widie nim obi won so se na nantu etwetwe ne pa wo de no so bia akwa ye se wa nantini wo no ene wo na ye mankasa no wo di tia fo ma entia nansa wo nante kakra bi na ukwa animu ana wakoto na waji wa home na wasa atoa so wo na mu taye wo titiritire busua
sciatica eno ena eye yade a ebo wonka yesesa wantu aminika na wafo ani ankyerem wo 21st clinic na miamia hodo be se dunum ne akire ya wabiebie no man mafa na nyina no a wanhwe ya enche wo beka dem na wonan wo ho na wonsa ho krampo na ye da brabo imu na bia wo ba bekwa edam ama obi na akwa aba edi bia ba behye wanumu ebusia entina se my sciatica yade no enka wonto dem 21st clinic se enka nche se wono ne originator no wono ne kotutu ye hu sampa yade bi wo ho na din ye friend ne sciatica na chiwade ye dru ankasa no so no wo man kasa nchen na ewo nte no enkwa ne nam ba bi nye nuro nkwa na edema wo ho kwa massage papa bi de piso eno na eboa wo ama sciatica yade no akwantentem na wase enka nche se yade bia apart from sciatica no se ya wo ho nsem wo brebo ho temache ana se bia yade bi na aba beso wakomemu ana se wo de na kwa yese enuro bia wakwa no nom no de yade bia ba be kan diabetes bi akwa kan akire ni nyina no wose wo tu ase fibroid wo nane no wo abla won fa sekan enka wo fo ani kire mu wa akra ha senum tantra he run about tema wo Roma Catholic asafunachi wo pe Akosua new market obom road ba bia yisi fo bia wonum new office no sanso na kuma se ehwa overseas ye ne Sompa FM wo dan kro na mu sunya ne regional hospital first gate no ene di enhwe ni mu sanso na tachiman ene nkranzan so no ubahu ye wo Canadian bank dan ni mu takwan so Roma store so no enim ho ne nhwe ni mu na abahu ye takra de fie kuma number 9 taxi station brekuma mango ase ye ben Chris FM go so abotan so ye ben success FM obo asenso no council quarters called junction and at 21st clinic ubehu yen no akwaje kwa ho san yaba no eye 0540 311 311 0540 311 311 adeshimaima yenyina wese swai na yentie wese mnata ye ban sam no dodo na na ewo akira ye de bepi wo so Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050 161 9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abejaso abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic Accra. Anu wontie, passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne botem ye demo. Ani ye demo ampa. De se de edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Edujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresano, I am more. Oh, Mr. Minim wife ye kopa wo. 1 year 1 city. Nyense ne beto mu ansa ne yetues ka no. Nso mi connection na encheda nkoye na esakakra. Ti say wa page mu amahodiam bam. Connection ne wo de we. Obo wo de ba de kro. Wa ba do kro wo de ba do kro ye ka. Stroke nso de. Wo fa no small. Chese agidi wa wu ne de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. Ena nkra hanso obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so. Free doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Kweku, minim se wa yeshe. Me kra manane. Na so eboni show ho a embaso. Mane ho sepeno.
Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only then it's not on, but don't support as a condom. Sompa TV, Emma Aketiapa. Amakatiapa Pabusia Damosi Yatwa and Samno Eso. Na Auditor General's report be a PM Chanso. Say Ghana for Yadapa and Shianagua Bontenya, some get to money sika, Lazan, Kudi cash. And I say she a gungrofo tomu. Na Auditor General and a woman ye. One more time say, Woko National Service Authority. One more Akachia. Emrebi Chamu Director General. Yano Oda National Service Authority ano Ora wasai asibe entry papai nansam atwetwere ba ho okwoto deda ya yankan wieye na Auditor General kyerɛ sɛ wo hwemu a 2022-2023 wabatena akonya so sɛ Director General Adema National Service Authority no papa no asa post ne ho sɛ wo volunteer ɛwɔ National Service Authority wo maka kye wo ya wo yɛ adwuma na sika wagye fiti 2022 and 2023 no kwa fe ba ko ntam wo no eye 8.2 million Ghana cedis enye sika keto no yaka na sa no 8.2 million kura na bi sa aswoso ya Ghana cedis eto aso ejira sa waso calculate na mu nkire mu nie wo mo kire se wo hwemu a yewura osai asibe antwi sane yakwadu no bo ya Auditor General report no ekire mu no wo mo kire mu sa 2022-2023 no obetena akonya so sa Director General no and one more posting ho na wo posting ho no is rich card a wonya ye number no eye 1177042059 eno no is rich card number na wo use wo ya no mu disika etumwo afei one more postu ne ho ekwoto Greater Accra region ya chese wona na ya register no ebiem wo mo de na omo assign ne no kwa Kumawu farms ya chese asase yantam ye omo de sha ne nsa no eye 200 acres eno ya asase yantam me no wasante mantam Kumawu farms ya na chese o hwedi hu dwuma na wano mo kire mu se sane ehwo hyehyɛ na sitia no wopanyipa na ya na ade ya fitimiro obetena akonya so entina bosumi bia sika wagye eye 516,000 Ghana cedis sika o enti abosome baako ene ebese efantamwo bosome baako ne abosome 9 entamwo afeko ene abosome 9 yes enti ukabo mu na se 16 months abosome makomako dunsia entamwo no sika apanyipa no hwie ya ekogu sa Israel card na eso no eye 8,208,256,000 mesisu biem Auditor General's report ekire mu se yewura osai asibe antwi wobeye Director General ya chese wono apostu ne ho a wode Israel card number eman ho 1177042059 no na sika abosumi bia wagye ye se volunteer no eye 516,000 Ghana cedis enti abosome makomako dunsia ye no ye afe baako ene abosome 9 tamo no sika apanyipa no hwie ye kogu na account mu eye 8,256,000 eno ne sika Auditor General ebo mu amane enti wo hwemu a sane enei National Service for Wage allowance 715 Ghana cedis no ya 57 pesos kura to so no na ki ebetumi de atwia nipa makomako 721 womo ya National Service nko a enipa no ahanso aduonu ba ko ka abosumi bia o kosi sa 16 months no ebeso entiri nyina kogu ba ko fo botom
wabra na bosome ne yɛsɛ atua ne ka as director general ɛno anam so ama auditor general de report waba ya wɔn mu kyerɛ mu sɛ wei ane ne wɔn mahunu na sɛ ne deɛ yɛwura Dominica ni report ɛne nsɛm wɔde bɛto dwa ɛfrɔ nsɛmtwerɛfoɔ kan yɛ June bosom da to so du miɛnsa no ne nyinaa bɔ mpɛpɛpɛ sɛ panyipa no kyɛ sɛ sika a wɔn na hwere Ghana man ɛnyɛ sika ketewa. Yenwie ensem no ewo eyenkofo aman so na de ni kyeremu ewo US mampanyira Donald Trump no so ne die mu panyi edi nani akaka ya hu se ayi mampanyi dada ya wo frɛ adwa so Joe Biden wonne na bedi eche Kamala Harris ansa no no ba betena adwa so no wonom eye hyehyeye bi wa abra omugina executive memorandum so se mampanyi abedi eche Harris no ene bambo ya wowo ewo na busuamu nyina da no se ne mampanyi na bedi eche eba wo kwa wonya nimfinhye du nwotwede a na ese asrafo di na chi ba bi obekọ bia no na ye ebo ne ho ban no wonom ye san hyehyeye no ede mampanyi abedi eche yewura Harris anase Ra Harris ya na wono ewo aye America memo no na no ena yewura Joe Biden eye bosumi nsia pese wo frɛ adwa so a bosumi nsia ya edi animu no won be san hyehyeye na mawo ena yewura Joe Biden ekɔfa ekyire esa akɔtere mu sɛ ne July ya nanka afi we say no July ye twam ya no ya nanka sa bambɔ hyehyɛ ye ɛwɔ hɔ ɛma Ra Harris one na busua ne ma no enkebe so no ɛna ɔsade afi mu a ɛsa akɔka ho na no ɛna yewura Donald Trump wase wo hwehwɛ mu a nani hu ya na ɔse da bi saa nsɛm we se wɔde hye ba de de ne se ɛte aseɛ ɛno nti se wo ba bedi mampanya na sɛ mampanya bedi akyire dwa na sɛ wafiri so a bambɔ hyehyɛ bia ne ho a wɔse yɛ ɛde ma obiem ne yɛ kora de ama sɛ boso mi nsia a wɔse wo boss asa akɔ akɔterem sɛ afe wɔnsan fa nka ho de ɛyɛ ade America man no entimi nsa mo ɛmmɔ saa ka ne nti no yɛ kasa ya ne yewura Donald Trump se sanhye ya Ra Harris Kamala no wo ɛwɔ bambɔ ho sɛ ne asrafo eni n'akyi ɛne na busua ne ma ne na busua akyi no ɛyɛ ade a wɔnom atwam nti no sɛ sika no wɔkyerɛ sɛ obetimi de ayɛ bibi ɛde ama America man no awosɛ wɔso ne yɛgyina yɛde nsɛm no nyinaa asi ɛne nsɛm wɔ yɛde baeɛ no deɛ di makɔtene bi yɛ sɛ yɛwura Samuel Akugyeto ablakwa ɛde atodwa sɛ mampanyi yɛwura John Dramani Mahama Singapore yɛ ɔkɔɔyɛ no ɛde sika twitwiridie ne mfasoɔ abrɛ Ghana man abrantie bi yɛ wɔ no nso kɔdi mu oduma se krɔbɔ circuit court ɛnɛ watwa emfinhyia nso de ama ne sɛ ne mfinhyia aduonu nwɔtwe yɛ wɔ no wɔmfa nka wo ne nyinaa ne sɛ fidie titafo motorbike yi wakɔ akɔwia yɛ a ɛni wɔ no akonfuwenfo akwakoto ahade hye ya won mo ewo chinchiri ye no ewo bole mansin emo akum nipa nsia nipa mienu so eprepre mo de na ebeka wenom ho ne yebobo no nyina no a anomre so asonfo basa ya tena se beka kan sam no de ma wo Akosua AGYEIWAA akɔde boaten ene medi mene Obaapa nana ya ka ekyire na afei Oheneyere mame ekua yebowa esiama bronya abrewati abusua yeda mo ase na ya sorry na third service and a mango day man of God wode eto aso ede amawo